Anopai minu bedin komo kakra bi. Na dedika no kasa medika ede hye adofrom ye nyina adwenem no hye. Onipa bi a wa ha bia no. Nya gidie se Kristo ebe wo bisade ama wo. Amen. Amen. Ebi se obi eno hono ma onam gidie so akọ awurade animu a Onyankopɔn ayinani ahinta no. Binsita. Na Onyankopɔn wode bere na ye na ade. Sir. Nti mesre ajanom mesre enanom se momye nyina nya wotwen e wo Kristo anim. Na serite bia no obekasa ama asundwe aba. Amen. Amen. So hwe empeni atena ho program we ne de ya wi. Unse insani faso. Bana fufuro bi bo ho a efie kama bi e wo nchensa ana ya design kama enye bibia se osuru Nyankopɔn adwuma Ewurade nam ye mpanimfo saso edi abetim asase krunkron so no ebredru se ye firi ye hunamu ene atwene ne akomam eyi sika ede boa Kristo adwuma bonsem kese pa ma sa ni so ade Bonsem. sa botai we eye botai a eso Onyankopɔn ani na eso Kristo ani e ma ne boro so yewo ensafu bebre Yes. ene wo krom ha se omudi dwumadie bi a efa aforebo eho a omagi sika no danso de sese omuye omutim fanye. Hallelujah. Amen. Every bra bibedua asafu imo kopem bra yede abedun pampansuo no dwumadie bi a akoso eye sika famu bia no e wa asafu mu aforebo kwan so no ye mpanimfo yi etu ho anamon eye so adwuma pepepe bonsem kesema asofo yi Bonsem. we kire se omodwene Kristo adwuma ho ene ne nkoso. Hallelujah. Amen. Diema Onyankopɔn enhyira eba ye so ene se wufiri wupem eyi sika ene boa Kristo adwuma sa asofo na na sekanifo no edi sika wiye no eye de omoka ho asem no a eno na wunhyira efiri moba. Hallelujah. Amen. It is hani so ade huni onkonkura ma asofo yi bi. Sanity. Nti abere bia ye behyiam na yeyi sika anasa yeyi ehunam fam biribi e de support odwuma ne bia no enhyira esese ba ye nkyenti no ma yeso adwuma. Kristo omehya yenda. Amen. Na esanse Kristo adwuma ewiase ankwa awieye yi ebekwoso atoaso a nti na ehua behia se ebremu nso yese atua na mawo. Hallelujah. Amen. Eti Kristo ya atomo a ebrada edi anum yi na ye hye dwumadie na ase. Eye dwumadie a ye nyina bekeka yensase sika fam odofam edi aboa Kristo adwuma se de be ye adwuma na be nkoso. Nti sanse sa adwumadie yi adwumadie soronkonti me no utua na mo kakra bi na me di Kristo asem a kirewo. Hallelujah. Amen. A Kristo fo bebrebe ati Kristo na ase
nanso ɔmo nti nyam so mpase ti asɛm ni di onim ane sɛ mpabɔ dadu ɔsom dadu na wadware na wafa ne bag wabɛtena ase adeɛ bia ebetimi atwe ne nhyira ane ne nkɔsoɔ ane dan kwa ama no onim ano ayɛ so adwuma nti na asɛm a me no bɛka no mato din sɛ onipa bia oyi sika ade bua Kristo adwuma nkɔsoɔ bia no onyankopɔn hyira no na heaven no ayɛ pakɔ no nso no ɛkwan bie ma wo hallelujah Amen. so obi ka kyɛw sɛ afɔrebɔ atwamu a busa ne sɛ what type of afɔrebɔ na atwam tɔda ɛna ɔma gye sika agye ɛna ɔma bɔ afɔdeɛ saa ɛna gyirifoɔ koraa deɛ wedie bɛtɔ mu sɛ ni hallelujah Amen. ewiase asetena yɛtie yi dwumadie bia wɔ wiase ha biara no woyi sika firi mu a ɛnyɛ yie yɛde sika na yɛ adeɛ nyinaa Kristo ɔmo yɛ botom nyɛ madaa Amen. sɛ ɔte ana abɔ mpaeɛ a yɛ asa abɔ mpaeɛ kyerɛ Onyankopɔn sɛ ɔmma wo sika very important Yes. yare bɔ wa nyɛ sika na de bɛkɔ ayaresabea so obi kura tua dropping kura de ma wo na akɔ ayaresabea eduro no patwɔ yɛde abɔ na ɛtɔ Dabi. yɛde sika na ɛtɔ Eyekudi ya l'agent. enti menu bɛdi nkɔmɔ kakraa bi na mede biribi awura wo tirim so na media no so ane nsafo ahodoɔ bim na wohwɛ nsɛm a ebi ka atɔ bebre adwenem sɛ woyi wo ho na mfam sika ade bua Kristo adwuma a unhyira akora amma ɛnyɛ nokorɛ hallelujah Amen. hwɛ akristofoɔ ane agyinifoɔ a yɛahyia mu yɛn Nyankopɔn no a yɛbɔ ne din no ɔne ɛbɔ adeɛ nyinaa o Sanity. ɔne bɔ wiase bibiara Opo bibia. wɔ a yɛse gold bi apie ɛwɔ mpoano patwɛ hɔ na de gold no kogo Onyankopɔn Na dawroma. wɔn ma yɛse nkurɔfoɔ bi ɛde kyamfan akɔsi forest bim ɔmo kutu fam agudeɛ ɛgya patwɛ hɔ na de gold no kɔhyɛ fam hɔ Onyankopɔn Na dawroma ntia. hallelujah Amen. wɔno nso na yɛbɔ ne din a yɛsom no Sanity. nti adeɛ biara a yɛyɛ pɛ sɛ ɔyɛ mayɛ no yɛsrɛ na ɔde bɛma yɛ Amen. Amen. na Onyankopɔn ɔmfiri ne pam sɛ wote hɔnom a na ɔde biribi ama wo no Onyenesa. ogyina biribi so Yes. ɛno yɛfrɛ no point of contact Correct. hallelujah Amen. wɔbɔ mpaeɛ akyɛ wode wɔde sɛdeɛ ato Onyankopɔn no mu akyɛ ɛmmuayɛ mmae ɛberɛ nini Yes. This is the time. sɛ deɛ ɔyi honam fam sika Okay. ane ne ho adeɛ biara bi ade bua Kristo adwuma sɛ ɛmpagya biara no Onyankopɔn twɛ n'ani bɛhwɛ wo Sir. Okay. na deɛ ɔde mfie bebree ahwɛ akyira kwaa no ɔnam ne tumi so bie kwaa ma wo hallelujah Amen. Psalm 50 verse number 5 hwɛ asɛm bi ketewa bi wɔ ma me eti adɔfo nom ɛberɛ a yɛgu so asiesie yɛ ho na yɛne Onyankopɔn ɛbɛhyia na yɛde nsɛm bi akyerɛ no mepɛ sɛ wode biribi hyɛ w'adwem na de biribi si w'ani so na wohyɛ aseɛ tu ho anammɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛberɛ no so a Onyankopɔn so bɛtwa n'ani aba abɛhwɛ wo na ɔmo adansedie Kristo ɔmɛtie mpaabɔ daa Amen. yɛnkɔ me nua Psalm 50 verse number 5. yes Was a momo poma what for no mami. tie ha yie o David na ɛkasa no I wonwa. David yɛ onipa bi a na nakoma edim wɔ Onyankopɔn anim Sir. ɔno Onyankopɔn nante firi ne mmɔfraase a I. ɔha ne amanneɛ nyinaa mu Onyankopɔn yi David efirim Sir. Sɔɔlo nsɛm mpo oyi ne firim Udina chipa. odi n'akyi hallelujah Amen. David ade nakoma nyinaa ne Onyankopɔn nante na ɔde ne kra
ɛne ne mu adeɛ nyinaa ɛbɔ afɔdeɛ ɛde ma ɔsoro Nyankopɔn. Sir. nti Onyankopɔn nso esi ne tiri ase ɛhwɛ David nanamɔ sɛde bɛyɛ a ɔnkɔtɔ Satan fidiem. Sir. nti ɛbrɛ a Onyankopɔn hyira ne wieɛ no ana wɔka asɛm bi a wɔse sɛ Psalm 50 verse number 5. Hɔ. Was a momo boa ma hotefoɔ no ma me. Mɔmmoaboa ma ho teefoɔ ano ma me. Wɔn a wɔnam afɔrebɔ so ne me wapam. Wɔn a wɔnam afɔrebɔ so ɛne me wɔ apam. Hallelujah. Amen. Sɛ yɛka sɛ afɔrebɔ a Yes. afɔrebɔ yɛ nneɛma bi a wode twi anammɔn na wode gyina so ane wo Nyankopɔn akasa. Sir. Wode kɔma. Wode kɔma na wagye biribi. Sanity. Hallelujah. Amen. Hwɛ. Ɛti na ahyɛ sɛ no meka sɛ obi ka sɛ afɔrebɔ atwam a busan the type of afɔrebɔ a atwam. Aye. Afɔrebɔ a atwam a ɛyɛ prɛko pa a Yesu Kristo ɛbɛbɔ maa yɛn ɛne so ɔde ne mogya ɛbɛhwie gu sɛ yɛnya bɔne fafiri. No na preko no. Nti kane no titibire mu no sɛ obi yɛ bɔne a na ɔde mmirekyie ɛmorɔ no ma enya nkuku ɛne nnwan na ɔmo de akɔma asɔfoɔ na ɔmo de ayɛ mpata som ama saa wɔ kra no na Awurade abɛhu nipa korɔ mɔbɔ. Hallelujah. Amen. Ti saa afɔrebɔ no eduru baabi no na afono Onyankopɔn ɛna ɔma Yesu Kristo baa sɛ ɔmfa ne mogya ɛmɛpata ɛma obi aprɛko. Nti ne sɛ obi abɔne a mogya ne nti na Kristo ɛhu mɔbɔ. Kristo ɔmɛhu yɛ mɔbɔ daa. Amen. Na mmom sɛ wɔbɛyɛ Kristoni na yɛahyia mu na adeɛ biada a ɛyɛ honam adeɛ bi a wohwɛ biara no agye sɛ utu anammɔn edi ka yɛ biribi na ɛbɛyɛ point of contact ɛwɔ Nyankopɔn anim ansa na biribi atima akasa ma. Ti David say Psalm 50 verse number 5. Yes. Momo boa ma hotefoɔ ano ma me. Ti mɔmmoaboa ma ho teefoɔ ano ma me. Wɔn a wɔnam afɔrebɔ so ne me wapam. Wɔn a wɔnam afɔrebɔ so. Ɛne me wapam. Hallelujah. Amen. Altar ɛwɔ hɔ saa no ɛni wɔ kwa wiase nneɛma a ɛwɔ wiase nyinaa Onyankopɔn tumi ɛna ɛnam so a ɛbae na nneɛma a onipa bia ɛhwehwɛ sɛ ne nsa bɛka no wɔ abrabɔ mu no ɛmɛrepa nkyɛn kwa ɛyɛ honhom mu nneɛma. Hallelujah. Amen. Bibia nyɛ physical asɛm. Ɛyɛ honhom. Hwan na wɔte ha a ɔpɛ ba a mepacho bebree ɔsɔre ya ne nka akora ne da ha na ɔba ya no afa na nkɔ de kɔ ebi si da. Hallelujah. Amen. Tio o pɛ ba anu aba ha oba ya na asɔfo me pɛ ba sɔfo sɛ akora ne da ho no fa no kɔ ɛyɛ honhom adeɛ. Spiritual. Yes. Yes. Eti ansa na ɛba no wɔn nsa bɛka no agye sɛ woyɛ biribi ansa. Nti sɛ anamɔ na wobɛtuo no edi ka si wɔ honhom mu a na apie physical. Yes. Bɔnsɛm kɛsɛ ma Kristo asɛm. Bɔnsɛm. You are preaching good. Enti altar ɛwɔ wiase nyinaa ya abosomfoɔ ne ɔkɔte nsɛmfoɔ koraa emi yɛ ne nyinaa no sɛ opɛ biribi a ɔkɔ na ɔkɔ altar no so na ɔkɔyɛ nneɛma a ɛsɛ sɛ wɔyɛ. Yes. Na tumi na ɔde no ho ato soɔ no na abɛkasa ma no. Sɛ wopɛ sɛ wonya tumi na adeɛ wei a yɛ adeɛ wei woyɛ wie pɛ sie na bɛsi. Yes. Yɛnyi Nyankopɔn anim adom gɔw. Dabi. Hallelujah. Amen. Eti na mede nsɛm wei hyɛ w'adwene mu sɛ ɛbrɛ wɔ mu yɛ brɛ a Okristo ni bi a me ne wɔahyia wɔ dan mu a biara no hyɛ aseɛ ne tua na ma obi
na enya point of contact e wo nyankopon anim na de ode bai no nyina so nyema wo Sir. afarobotumi kuram Pa. ishaka kristo de da Amen. so wan hwe yi a obi kura betima sai wadwen eno akoma se de be ya wo winhira kasa no eno wo se Momoaboa mahotefo anoma me wana wanama for the boss ne me wapam. eze woti hai wo yahutini ede na onyankopon gina so a wo ne yapam Ade. ade wo de busa wo se a apam be na da wo ne onyankopon tem Onim. hallelujah Amen. apam bai ena da wo ne onyankopon tem ye hyiamu a ya fara bon de ye bono kakra but point of contact no nyema ben na wo ye ama onyankopon hunu se wo wonimu hello Hi. na no tron sam ne kasa sa wo se enye di onipa nyam na busuo Muna ne nkwa. na ne nkwa ene ne nhira wo Sir. nti ebre we mu ya bra wo kra bia obefiri adwenpam ani akumapam atua na mo se je wo so nyankopon ade adom no ewiase we mu no obeyi bi agina so ade abo kristo adwuma bia no onyankopon nyina ne hinta de bakoro Amen. nti abra David atro sansem yi eno kan se ko Momoaboa mahotefo anoma me. Wana wanama for the boss ne me wapam. wana wanam afore boso Ene me wapam. ene me wo apam wana wanam afore boso ne mo apam Yes. enti sa otano a ewo sa no eni so na hunu se eye table keke Eni so no se uyi bribi e de boa na uwie na obekoto ha wo de ha okra mfro nkwa ha obekoto na do nsa etoto ota yi so a ka wo hia asem nyina ehwe di besi yes ya sorry enti yenim de eka to me be kasa jemeso amen tumi a onyankopon ade te soro ho no etoda na wo hwehwe okristo ni bia na kuma dimu na ode na ye ni nyankopon na wodi sa tumi na beboan sa ya no hwehwempa ya no hwehwe nanso dodo anu a enya nhunu sa anamontuo pa wei ya dwen ko so okre ede mo adwene mara so sa hallelujah amen medjuma sam nye mo adwene mara so bi pese mi tu kwai mo adwene mara so bibi betimi asi wo abrabo mu a edi kase wo huhum sa spiritual answer edi sa wo don want to onyankopon so ana pacha wo hwehwe se akwantu okwan miema wo a gina sika so na fa baba afode mu onyankopon adwuma se onyankopon meso me firi me kra ne madwen nyina mu me di we support wo adwuma bie kwa ma me na hwade na hwede besi to me Enshanka Kristo den da amen ebere bi atwam last we me kan asem we aye my wife baby a na esese okokko kira de na omu yefro omu bibi se card o se ho anwan odifo kura eka ho ahinta sem kire me e wa kire ya o se fireman de onkonkro de kire me no se wanyere won babo mu de a o wife enema bebere be sei ni sika be kem ni bibia be basa ti mo ne mere o ka sa se no wie ya na any program bi be tia afobom sa fihia fode na me bobi ntentam de yes ni abre mi no onyankopon kwa apam ampa so onyankopon di ne boshes da ayini mu a yi anu amu na kwan biye affordability because of affordability hallelujah amen womo ana eka ne ho a na omodos no omo ye be 72 people omo die nyina ama ono nko ade bai ba akofo no wa ma wo nsem ama nyankopon tumi no na nipa no ana oye sa adwuma na de ama wo mo se no omo pre challenge contract ni bedi nipa mbiru entei enti
we and adwen say oma we nkrofo enya bibia se de be ya ho be kire no ne be jeli no. Okay. Ana me nso my wife nso be di owura yi aside. Ana mpabo nti me me de awurade hu mmobo. Nti man we no a kire no oba owura nche say se na me ye o. Na eden na ni pastor se de ni die timi bae. Ano se ni nyankopon wo som ni ntia. Yes. Bonsam. Yes. For the bomb to me. Eti dia me pesa me de hye wa adwene mu ni say onyankopon a ye na mo gidi a ye de aba na naase ye no o ha pa. eti ade bia da ye de asie ni su bia awa brabo mu bia no gina bibi so woni wo mo a o ma firi wo mu pema ba for de wo dan we mu a ene dodo na tukwai uncountable Shanka Kristo den da. Amen. Yete do achoko. Psalm 50 verse number 5. Yes. Was momo po ma hotefu anu mame. Momo po ma hotefu anu mame. Wona wonam for the boss ni me wa. Wona wonam for the boss ene me wa pam. Sa. It is say ye boabo ahotefu anu no nyina wie. Na ye nya wo mo ni onyankopon wa pam e wa for the bomu wie a. Yes. Wo kan sem bia kire verse 14. Ma onya awura. Psalm 50 verse number 14. Yes. Fast therefore the bo onyankopon. Enti what bo afode na wie no. Aye. Afei na onyankopon ahya ase e be siesie niema bi e de amawo woni wabusua e na wabrabo. Sa. Hallelujah. Amen. Yango was a fast therefore the bo onyankopon. Pa asedafo de bo onyankopon. Na tia wabo ade ma osuru Na onyankopon. tia wabo ade ma osuru onyankopon. Na frenu hiantemu. Hallelujah. Amen. Asedafo de suntwam. Ntwam. Yes, and you different from we. Yes. Ade mienu. Ye wa asedafo de awurade wahwem so ama de pa ha chime. Aye. Ba ye masida ni no abetwura aseda. Yes. Enonko. So that yes. No abetwura aseda e wa awurade fie. Sa. Ye mu do say netime yes ah. No so sa. Hello. Hi. Also awura fie ho. No so. Kristo o meboa yen da. Amen. To so bra me nua. Was a fast therefore the bo onyankopon. Fa asedafo de bo onyankopon. Na tia wabo ade ma de owosoro. Afa wu wie a tia wabo ade ma de owo soro no. Na fremi hiantemu. Aboade no any point of contact. Yes. Eno na wotwe se ne ye be ye ne ha. Yes. Pachom se eno na wotwe se ne be de ye be ye ne wodan mu. Watua na mo ache. Watwe ne ma bi kwa ache. Bra. Ebere ni no ate. Sa ebere ni. Na obia obafiri na adwim. Ane akumapam bia. So obayi bi ade abo onyankopon adwuma se nya nkoso no. Onyankopon nyina ni hintani pakro da. Amen. Bisansa dentina wo mo jonjon secret society ne etoda omutimi tuka na omunam street ni so na omutu sika gu abonten. Oyisira ha. Yes. Said be ya de owo no ibi ba be ka. Bonsam de no. Aye. Na Kristo mo nso e. Hello. Hi. Kristo mo nso e. Oba no amu ane nsa so ye be ba for de what say hey afinsha for de santa say true faith o me ba for de eno to mampa bo. Aye. Oba for de anu amoamoa no. Se be ba pa de ya wada no memma. Oma. Hallelujah. Amen. Se ya wada du no amma from January mpabo aba nyina no emfaso amaso. Ya cancel. E branke onyankopon e do mpabo mu aye ba no. Wa tum ya wada ni ntino. Obe cancel ni nyina. Aye. Ti na otwe se ne. Ye be hye mpabo na se benada. Ye be pem so a ya wada no eye na otwe se ne. Ene ye be bo ye ne modie. Meme da de ye ejidifo no nko a. Ana meboa. True faithful. Si a che no group. Sir. Je mi hu se mi wi ana me hwe se me ko bi o se me ko e o. Ya me to so aba. Hwe ba bi asikafo no wo no a. Na no ho akobo. Me pe ba bi asikafo no wo. Sir. Ene beefo no ho. Ha. Amasu obi. No ma beta me ma mu achi. Hallelujah. Amen. Hey, Kristo mu ode o. Pa. Kristo mu ode. Ani je wom. De Ewurade de aman.
Be be pabo for the what? Sir. Young communia. Psalm 50 verse number 40. Yes. Fasida for the boy Yankopon. For asida for the boy Yankopon. Netia wapua dear Madia was so. Na chia wabua dear Amadia was suro. Na fremi here demo. Na uria afarubana chino. You want Yankopon say area bay. Fremi here demo. Freni here them. Na mejeo. But some can say more Yankopon. Odman kwa safo no ono na kan sakasa we dia to amai. Sanity. Was he about for the new year? Yam friend. Was it fremi here them? Young friend here them. Na mejeo. Na obedi bay. Obeti. Okaso epam Debbie. Okaso obemunai. Debbie. Hallelujah. Amen. When the Bible okra, what did Bonibia a so chain no? But through Afarabomono, you win a good point and the body free no. No crepa. You have been a good perjument. No mobile. Now Bonibia door son, what you mean the achel. Sir. Christo Maria Mabada. Amen. Was this your friend here the moi? Mejeno. Or Betche, your bar for the engineer we are and penny for a becabum at the Asayam Pabo. Oh, good. Said about your Peruvian water tunnel. When you go for the bonus, so a baby, Kwame. One more, Macasari. Will be baby prono. Yes, baby prono. Yaminipa, Papa. affordable one some avocano. Nancy, your boy for you, my crew. Yes. No cranny, then the more day. Me who the mini beer, my bar for the enemy. And I'm a catcher of us who say, Oba, you had a chance, yes, in your mifia say, I finish. You have a buffer here. You talk gas. You talk credit. And tea. Me wouldn't have many. It's a gas science of ferry. My uncle Papa Sia. Then Uncle Bobby. Yes. Then reading your bay. Okay. And I know compare with Sia. And then a cobar for the enemy. Okay. And Qualanky 20 million, 10 million. My dean, baby, I'm about bread. Maybe 10 million. Tinga ferry. Oba so 10 million onyaye. Ana ye de kobo afore no. Kwasi na no patu. Ana odi fo akoto frɛ me. Enyima nyame betua sa 10 million no. E ma me. Well, some can say, Ma Yankopon to me. For the bomb to me. Amen. Powerful. Amen. Hallelujah. Amen. One one answer dear, your papa. Now you are no more for them. I for the bomb to me. No. Yes. Yes. Now, Omo Petia, Siena, my car. Moko baby, betting do mananti. Omani sika bemuno. Fedi when Yankopon Yaman. Ishaka Christo ding. Amen. It's a door for them. Yes, Christo. Or we are chance here, Boafo. Inti a toda. Yana opesa was so ya dore. Sir. Or her so don one. Or her so don a juma. Hallelujah. Amen. Yanko. Was it faster for the boy Yankopon? Siafa seda for the moon Yankopon. Netia wa pa dia ma dia. Na yemche ya boa dia ma dia wo soro no. Na frame here them. Na yemfre no hia dem. Na mejeo. Na obeche ye. Na mahye ni monyam. Na obehye hwan. Obehye ni monyam. Hallelujah. Amen. And monyam no kura nti anya wo de ho. Bo nsam ye unsa. And monyam no anya wo de. Sa. Yo nyame bi o boya ho ban. Yeah. Yo nyame bi o boya ho ban. Yeah. Anunti sabe na wo sumwa. Amen. Me kwa mani amwa. Amen. La chechefo. Isura. Atafwa wa ni blessed. Bonsam kese paama. Bonsam. Ya jonto for a penny. Awurade ne ye Wasi han. me wonyame bi a Wo bɔ me ho ban. obɔ me ho bai. Wo awurade bi. Hallelujah. Amen. Say ye befiri ye pem ayi sika ana ye wonam fam biribi dia supporto onyankopɔ adwuma
ɛdeɛ ne bambɔ ɔde bɛkyɛ ɔkwa wobɛkɔ awɔ so wobɛwɔ afa ho afa aba free of charge wobɛtu kwae firi kumase akɔnkran ɔde wobɛkɔ aba amen adeɛ biada a ɛba me no mienu nkyɛn a yakoma bɛtɔ yɛ yam no ɔde bɛdom yɛ amen momyɛ nyi nyankopɔn ni sir nhyɛnka kristo din daa amen deɛ ɔma kristo biribi no onyankopɔn so hyɛ n'anan mu sir Job 41:11 kɔ sɛ masɛm ato den sɛ deɛ wɔyi ne honam fam biribi ɛyɛ sika ɛde sɔpɔtɔ onyankopɔn adwuma no onya nyankopɔn anim adom ɛne nhyira onyankopɔn nsɛm nhyira dɔɔso nti mommyɛ mpere sɛ ɛberɛ a ɔnam n'adom ne no ɔmmorɔmu ho so sir ama yɛbɛpie n'anim no Aye. yɛbɛyɛ adeɛ a ne nhyira bɛkɔ so a ne yɛatena mma wotirim nyɛ den ɛwɔ onyankopɔn adwuma mu mma wo nsa kye nyɛ den ɛwɔ kristo asafo mu ɛnyɛ saa nhyɛnka kristo den daa amen yɛnkɔ me nua here 41 verse 11 kɔ was the one wadi ka ma me biribie patwo ɛna da hɔ no wei Job ne kae Job ne kan ɔka ɛde ma onyankopɔn sanete onyankopɔn na di ka ɛkɔhyee no aye wɔsɛ hwan na di ka ma me na manhyɛ no wɔma me biribi na manhyɛ na manhyɛ n'anan mu hwan hwan a it is who wɔn mu a wɔn ne onyankopɔn nanteyɛ aye ɛdi kristo akyi no sir hwan na ɛfiri nipa mu ama onyankopɔn biribi a wanhyɛ n'anan mu ewiase nipa bɛyi ɛyɛ hwan a obia ni hɔ so obia ne hɔ deɛ a ɔdɔfo a mene wahyi a ebire ni no wate susufa nneɛma hyehyɛ abayifoɔ woyɛ ma abayifoɔ anya credit ɛyɛ anamɔ nketewa bi wotu a wobɛhu nyankopɔn anim anyam nhyɛnka kristo din daa amen wɔsɛe was the one wadi ka ma me biribie hwan na ɛde ka ma me nyankopɔn me biribi na menhyɛ no anan na mu menhyɛ n'anan mu deɛ ɛwɔ soro ase nyinaa deɛ ɛwɔ ɔsoro aseɛ nyinaa nyinaa ɛwɔ me na kyerɛ sɛ ewiase nneɛma nyinaa deɛ ɛde ani hunu ne deɛ afie ani hu nyinaa no ɛyɛ ɔsoro nyankopɔn ɛwɔ dea nyankopɔn enti deɛ ɔde ama wo no sɛ woma ne bi a yes ɔbɛhyɛ w'anan mu ama n'aboro so ɛmmɔ ho bebree ɛtɔ da na akristofoɔ sɛ nyankopɔn ntimi nhyiraeɛ Ah. asɛ yɛntimi nyɛ yi yɛbɛyɛ o halleluya amen ebire ni no wate saa lansɛm wɔ no me ne man bi ahyia wɔ media no so mekɔdwɔne ne live ɛna guy bi ɛbaa so yɛmbɔ afɔdeɛ sika ɛde boa nyankopɔn adwuma saa mesi asɔdama nsafo bi ɔmo bɔ afɔdeɛ a wɔn mfrɛ me kora no makɔyi sika te saa na mɔ no a ɔtuo no nti no ama wɔadɔre a sɛsɛi wɔde no wɔ bibiaa mu ɛti sɛ yɛpɛ sɛ onyankopɔn hyira ɛne yɛnante deɛ a ɛtɔ da yɛn na onyankopɔn hwehwɛ sɛ yɛba n'anim a yɛbɛyɛ biribi ɛwɔ n'anim ɛwɔ ne fie saa na wɔhwehwɛ aberanteɛ tumi si so no akɔgye flat ama ɔbaa bɛhyia na ɔno kora nyɛ ne yere asɛm ni kɔgye flat 2 bedrooms toilet and bath kitchen hɔ na didie nyinaa wafa ho ka hallelujah amen 2 years no yɛka no boɔ kyerɛ wo a woyam ahyɛ wo ɛtɔ ka ɛnso kɔ asɔre fie a ɔde ka ɛwɔ tide book mu wei wobɛfa no na nyankopɔn ahyira wo hallelujah amen wobɛnya sika akɔtɔ fo a ne boɔ den but kristo adwuma no yɛ na wato no adwene adafonom sɛ yɛpɛ sɛ yɛne wɔ nyankopɔn nante na yɛhu ne tumi ne ne nsɛnkyerɛnne a mom yɛnhyɛ aseɛ ɛmfiri yɛpam ɛnyɛ ɔhyɛ so na deɛ ɔfiri ne pam yi bibi ade boa nyankopɔn adwuma no onyankopɔn boa no nti na ɔtwe sɛ nɛ siri wɔadwen ne wo kra ɛne wakoma nyinaa mu na deɛ wowɔ no fa bi bɛto onyankopɔn ayewa adakaa mu na deɛ waso ho akyɛ no ɔbɛyɛ ama no aboro so kristo ɔmɛhyia yɛn mpaebɔ daa amen Adike nyame bɛkyiro medɔba medɔno Dɔba medɔno. Onyame bɛkyiro. nyame Onyame bɛkyiro. Adike Onyame bɛkyiro. medɔba nyame bɛkyiro
Abraham and when Yankopon 19 fish bebre. Pa. Oshelebo bebre. Sa. Ansana bosheno ebebem ama Abraham adene hono. Ochen se ba for de ma. Ba for de. Otunani a oni hwe a obetimi de mo Yankopon a ebeso Yankopon ani se ne doba kro. Ne babe ma ba ko pe o. Babe ma ba ko pe. Ada che oni ho a oni bedi na de. Urade asem se Abraham abu Onyankopon se otumi ade nyina ya Sa. na ono a ode man no sampo obafode no wie a oni so Onyankopon be sa hye na dan mu. Sa. Utu sa na mo no Abraham ene okọ paradise a ne din ene da so. Sa. Ya forbo. Yes. Uwu anu akwatwiri ni kukum. Hallelujah. Amen. They say wono na wo ye Kristofo nyina enkwaje fapem de toso mienu. Sa. Ntuwu e wo trinim ene krunkun yemu a bebi Abraham won okọ ho. Sa kwatwiri ni kukum. Ti Abraham ne Onyankopon nante enu. Turu aforbo nti Bible say Onyankopon bu no tenene emma Abraham. Sa. For the boy. Nshanka Kristo den da. Amen. Nti aforbo ya botaya Onyankopon ade asi wo ama a Kristofo sayem faso ne anu nya apam. So odi wo wo baby na o munsum Kristo nu a o mese wakoma. Ena asofo na ekodie ana dan kura yesi kura mfaso bia ni so. Hwana ka che o? Shaka Kristo den da. Amen. Come yan kominu ebre ni John ti. chapter 41 verse 11. Yes. When wadi kama mi biribiye. Why na di kama me bribi? Na me nhye no na mu. Na me nhye na na mu. De wo soro enyina. De wo suru nyina. Na de wase enyina. Ene de wase nyina. Ewo me. Ewo no Nyankopon. Sanete. Hallelujah. Amen. Eti de ewo wiase nyina ewo Nyankopon de a. Adofrom. Ya be ya Kristofo yi. Sa. Ede ne ye ya ma wo Nyankopon dwuma ye ngoso. Ede ai. What? Eti ye de sika ekoboa akonfo so omo akonfo nwoma enkoso. Dabi. Ibrahim na brei adu se ye buama Onyankopon adwuma pagya. Na afoforo a omo wiase a omo nti Kristo nka no se enamoso na usika ba Onyankopon ayiwada kam na se parifo di tua na mo abo asafo no bra ama Onyankopon adwuma etintim hie a Onyankopon ko nhira oba be hiraw Sanete. Bishira pa. aja wabie so ana mpachew wodi ama emrantie bia wotraso so mo hwe so se ohwe adwuma ne yema adwuma no pagya akora no unye bibi ma no Obeye. Oso be utimi sidai evanche no Oso be si ama no. we ya de sombo edema abofra no fi se wadi kan adwene wuwu yedie. Yes. Wadi kan adwene wo nkwaso. Aye. Hallelujah. Amen. The son ye no Onyankopon ana monto na yetu no ete. Sa anya ne nante. Yes. Eti na no emrantie mienu bi omo batasfa asase so ebebo obra wo se hwan na di kan yi bibia ma me amanhye na namu Sa emrantie bi so bebo obra wa asase so omo mienu eko Nyankopon nim so omo ko yi biribi e de abo Nyankopon adwuma ye hwe de ne de eye nhira. Genesis chapter 4 verse number 2 ma wonya ha be de bre na eye adwuma ma wonya ha pa. Genesis chapter 4 verse number 2 verse number 2. yes Na wo ni nwa he be kan ne ho. ti ayo o kan wa na ba no a Adam ene ne yere ene omu nyinsen na omu wo mba Sa nti mema na ewo mu no na ba ko ediken wona epanin ana ni nua keto na efre ne hebe yenko na wo ni nwa he be kan ne ho. yes Na he be ye oguanhwefo. nti anuafo ba tasfo asase so no omu be ye adwuma Sa pacho kasa adwuma adwuma kasa adwuma adwuma. hallelujah Amen. wo ha emfo adwuma se mu ni agro Emfa ni ago. na otwumu ni nyina no ye mpabo mienu ebenada ene yawada ifiara ne abaye watch night days aka no to oni hu adwuma wate
na onyankopɔn ebeshira wa ɔde bɛfa nsa no adwuma so ena me kɔɔyɛ enye enti sanete dia matu so nim where sa entimi mpagya da ishaka Kristo den da Amen. yakomina Na Cain die. wase na Cain die Oye okuafo. na oyekuafo Na eba se na bi akire no. tiayo hebe aye hwan Oguanhwefo. odwahwefo Ana Cain die. ana Cain die Oye okuafo. woyekuafo Na eba se na bi akire na no. eba se enabi achi Cain di na fumu niam abeye Nyankopon aye. Cain ade na afuom enobaye ni bi Ebeye Awurade. ebebo afode Ebe Nyankopon. ede beye awurade aye Sa. yes Na Hebe nso. na hebe nso Odi ni nua mu makan a. wode ne nuan mu makan a Wadori ni bi be man. enwan mu makan a wadore Emu bi. emu bi Ana odi be man. ana ode be maaye Na Awurade ni so Hebe ne na ye yete no. na bible say abra aforbo wei akɔɔsoɔ no Aye. saa mmeranteɛ wei mienu nyinaa firi abusua baako manuafoɔ Aye. ana ɔmo kɔ nyankopɔn anim akɔbɔ afɔdeɛ Baba for die. afɔrebɔ no nyinaa ba wieɛ no yɛhwɛ deɛ ɛsi yɛkɔ Ento aso no. yes Na Awurade ni so Hebe ne na ye yete. awurade nyankopɔn ani sɔɔ hebe ɛne afɔrebɔ a ɔbɔɔyɛ no Nanso Cain ne na ye yete no de. nanso Cain ɛne n'ayɛ yɛdeɛ deɛ N'ani anso. hallelujah Amen. maame ɛdeɛ nti na ahwɛ a saa de no ɛkɔɔ so ae bɔnsɛm kɛseɛ paa ɛma yɛ maame wɔso wɔyi ne yam ka sɛ obi yi ne yam mu a ofiri n'adwene ne n'akoma mu nyinaa hallelujah Amen. afɔrebɔ wei emu obi a mo waso wo na wonim wɔ ha wɔ daw soɔ sister wo na wonim deɛ ɔna mu o wo na wonim adanse a wopɛ no wɔ Nyankopɔn nkyɛn kware gyirifoɔ yɛ Onyankopɔn yɛsom Nyankopɔn ɔte aseɛ Sa. obia ne wɔnom a wayi sika obia ne wɔnom a ɔde biribi abɛyɛ agyinadeɛ ɛwɔ Kristo adwuma mu a Onyankopɔn so ayi na hintan mome yɛmpagya Onyankopɔn adwuma nsi wɔ na so Onyankopɔn adwuma yɛ kɛse a ɛno na ɔbɛfa so ama yɛn so yɛasetena mu adeɛ bi a yɛbɔ ho mpa yɛ biara no wɔnam na humɔborɔ so ɛde bɛma yɛn ama na borɔ soɔ Sa. sɛ waka no asɛm sɛ susukuruwa pa a wɔsusuo na wɔmiamia so awo so no na abu soɔ No de begu ɛna ntam. ɔde bɛgu w'adeɛ mu Sa. ɛyɛ w'abrabɔ so ɛne wo nsa no adwuma so Sa ne tie. oyi sika boa Kristo adwuma no owurade hyira no Kristo ɔmɛhyira yɛn daa Amen. toa so bra me nua Na Awurade ni so Hebe ne na ye awurade yete. ani sɔ Hebe ɛne n'ayɛyɛdeɛ a ɔyɛeɛ no Nanso Cain ne na ye yete no de. nanso Cain ɛne n'ayɛyɛdeɛ deɛ Awurade ani anso. otwedeɛ mbɔ Nyankopɔn ani ansɔ Enu nti Cain bu fu bi. hallelujah Amen. ɛti woka toa so a Hebe adeɛ no a wɔyɛɛ ne nti no Onyankopɔn hyira ne nsa no adwuma so Sa. so Onyankopɔn bɛhyira obi a agya honam fam deɛ woyɛ no ɛno na ɔde nhyira no fa so o. No a. ɛno na ɔde fa so nti wone biribi yɛ apɛ biribi yɛ Sa. na afɔdeɛ no akyi no nhyira no ɛba a Onyankopɔn afa so de abrɛ wo Kristo mɛhyira yɛn daa Amen. deɛ wɔte n'anim ama na ofiri adwene ne akoma pam ɛyie no Yes. Onyankopɔn hyira no Pa. na deɛ obɛmuamua ne nsa so no ɔde nsapan sa kɔ fie Sa. mommeyɛ mmɔ Onyankopɔn atirimɔden Mhm. Galatians 6:7 kɔ mommeyɛ mmɔ Onyankopɔn atirimɔden honam nneɛma a atwe ho ahyia nyinaa no akada kopɛ na onipa da sani wawu agya hɔ ɛdeɛ na wɔyɛ de apere wɔ kra nkwagyeɛ nhyɛnka Kristo den daa Amen. yɛkɔ me nua Galatians chapter 6 verse number 7. yes Asetena mu aba. kɔ Mo na da mo. tie o wɔse deɛ bɛyi Mo na da asetena mo. mu aba Sa. agya ɛsɛ sɛ ɔbɔ bra yɛ yie Asetena na wo so aba. hwɛ na da biara wiase me anam ka ma asɛm na wonam abɔsia bɔ adeɛ a ɛyɛ me ya koraa ne sɛ wakɔ nipa no wakɔka wɔ hia asɛm nyinaa wie ebi ne hɔ Aye. Ati iya kɔsia wo man ntɛm ɛna nkora no bie school no nneɛma a mekɔtotɔɔyɛ no oh sesia na junior wɔse school fees wabɛgye korɔ Oh. One can in term. asɛ tena ase asɛ gyina hɔ
Kristo onya ho kyerɛ mfiri ya so. Amen. Kristo onya ho kyerɛ mfiri ya so. Amen. Mesi Kristo onya ohia ne ho kyerɛ mfiri ya so. Amen. Ohia nye Debi. nipa bi akora no ehia bebreba ma wo so kora te. Ebre nipa se pa. Wa ho ofe nyina na asesa. Wonim se ohia ne adwendwen na nam. Sa. Onipa timi dwene saa na waba abere wa force. Ne brɛ nso se adwene kora ba ne trim adwendwen ti na wo ha se efodwon. It is a person. Sa oha wei efiri ya brabɔ so a ebere nini. Omienkyere odo kese ma Onyankopɔn adwuma. Sa. Nshanka Kristo din da. Amen. To so bra. Wo se mo na damo. Mo na da mo ho. Onyankopɔn. Ebo to 30 pepe pa na mapɔn. Okay. Wo se mo na da mo ho. Na Onyankopɔn. Onyankopɔn. Wo nsi no atwetwe. Onipa ntimi nsi Onyankopɔn atwetwe. Efiri sɛ. Die onipa guo no. Die onipa udua no. Eno ana obetwa. Eno ana ba de be. Ubetwa. Nshanka Kristo din da. Amen. Edo baba na sese ye dua. Kristo adwumam ababa na wudua. Yimonyo no. Se ye dua ne yi a ye benya eso nhyira. Nshaka Kristo den da. Amen. Ye kwa me pasem bi ho. Die oguma ne honam no. Die oguma ne honam no. Ofiri honam betwa proye. Hallelujah. Amen. Se Awurade asem ka se die oguma ne honam a obi a ne dwumadie bi a wodie bia no odwene ne nipadua nko a ne dwumadie a honam nko a. Misifie me toka me faha me yese na omfa onyame adwuma emata ho. Ese se nipa no odwene honam nko a. Onya ska yase material bi aba. The boarding 1 yard 2.5 no akoto. Ade be ma na be yiska na ba. Mema de e ma bi no mumu bro asemu. Na no TV so oba bi ye say Bema de se wo yiri timi fro se milo asa ufre dwuma ba to bibra wo na aye bema wo na aye bema se wo no wo yiri ti wo na wo bema wo adwum sa na wo yira fro wo ba to milo ni bibra ya fa store na supermarket wo na to that person bi ka ho wo ba ya fa ha na to ayiri bi gas ne so asa ya ma boys ne be fa nko fele se wo yiri timi keka sa kire wa wo na aye bema wahyehyɛ no ɔde ama wo asɛmu hallelujah amen na gwo ware oba we bia bra wo bɛbɔ bra wo mɔbrɛ ɔno ni sika nkwa goro wodu sika ina ka ba de da bɛma so sika ba de ekofie sa bra sa bɛ no asantefo bu ye enya dwuma sesi a wo dabi hallelujah amen e hwe otrim na de te awade ase ya yitotwene pa yes a bɛma no so bɛyɛ japade odo besiewu sa ɔmfa wudi nto so da dabi hwe ya na won hwe TV so antena mo bra mene na bre na bɛma no se woni ma bre wo konsuo gallon ba kokora ma me da yi wadwini fira japade so na nka ho hallelujah amen etoda efi asetena ya yemfiri yepem emoaboa ye ho jeme so amen amen wo se asetena mu abapapa mo na da mo ho hwe eba yewra wo se wo betena Kristo fie na wo do bra nyina no adaje asom Kristo na wo de awro ho obekọ no basa enye Onyankopon hira dabi krabia nye Kristo onye ho kire mfiri yaso amen wanyi nkugo mfiri yaso amen emusia ye ditamu na ye firi mu no dodo na ade anya papa te se me de pa tiansana enkonu abo ne betima apa firi wo so no age se odi ka ye biribi Onyankopon anim sa afarebo eso wo nhira pa afarebo eso wo oche a Onyankopon fa so age ne ma efra hombone nsam tua na ma wo na wo mpagya tima ye kese e watasfo asase so Kristo wo mpagya ye da amen yanko wo se mo na da mo ho to wo se hwe na o ama wo bia na da Onyankopon won si na twetwe Onyankopon ye nsira twetwe efiri se de onipa guo no efiri se de onipa guo no eno na obetwa eno anu obetwa de oguma ne honam no de oguma ne honam no ofiri honam betwa proye no odwene ntade akese ho ai na Onyankopon asafo nso edampai se eno ni prema asem no wo betwa proye
Proya betwa no said daache nkwaje no onsa nka. Dabi abotire no nka ho. Luke 12:16 wanka. Ai woka no. Sikani ni nya japade bebrebe nyina no wanwene Onyankopɔn adwuma ho. Nti Bible say the japade nyina no ifire ne nsa. Sa. Wugya ho. Nti nei de wo no fa bibu a Kristo adwuma. Amen. Na ompagya timi akoso. Amen. Amen. Ko Die oguma ne honam no. de oguma ne honam no. Ofiri honam betwa proye. Ofiri honam betwa proye. Na die oguma honhom no. Na de oguma honhom no. Ofiri honhom betwa dankwa. Ofiri honhom betwa dankwa. Enti mu maye mmere papa yemu. Enti maye mmere papa ya. Na se yampa. Esese ye no Onyankopɔn adwuma mu. Sa. Na se anya de bai. Na se yampa ba. Se yampa ba. Ye betwa so ba ni brem. Hallelujah. Amen. Ebre na hye ono kura nti wa mo nsem ama Nyankopɔn. Ebre no kire eda wani na. Sa. Wani na kura na kwan bi abeda ho ama. Impromptly. Ebre say Impromptly. Impromptu. Ana banakula ne beka no infamously without your anidasuosity. Bonsam kese ma brofo no. Brofo, this is brofo English. Ze minu aketo ese be ne se wo ho TikTok no so nya se keto o. E read papa. Hallelujah. Amen. Onyankopɔn toye. Die uwo bia no odofo ebredu se wuye bibi. Ye ma afode ense nya mpa boye. O bono na de mpa bo ka. Jeme so amen. Amen. Luke chapter 7 verse number 1. Owura bia na oye aban adwuma. Tienie matena se awie. Na oye aban adwuma. Adwuma na woye no na ye adwuma edimu na esombo. Na otua no mo bi ma ne so omanfo ani e ma ne so Kristo ani. Na bibi ha no Onyankopɔn fa de oye so eye ma no. Yenko Luke chapter 7 verse number 1. yes. Akwa bia de sa. Ko Na owie ni nsem nyina ka. yes. E won krofo na num no. Aha. Wo hye ne Capernaum. Aha. Na asrafo aso pani bia ko a. Tio Yesu Kristo na mo ana oguso a wobo asempa no dawuru. Sa. Said the asofo mpani da omosuma emrantie na yeko street so na yeko pemo ka asempa no. Ti Yesu Kristo ye adwuma ni nyina wie yi a okọ Capernaum no. Asrafo aso pani. Asrafo ohaso pani ka so obi asrani a sojani. Sa. So obi sojani a sojafo no ya na training no mu fam no ebitimo de pa wo. The Bible say asrafo so pani a Na ko bi ayare. no mo a wo wa brantie bi a wone ne tie. Na wo yare. Yare achi abrantie. Na oyewu. Hallelujah. Amen. Sa yade na achi abrantie no na eye owo yade. O yade. Wiase ade a wunim ho hwe ne nipa de beto so no ya papa. Obitimi kofa obi ba ene ne betena. Yare achi akora ne pe yeso wo no ase no. Ebi nto down. Esipa. Hallelujah. Amen. Ukura timi enu aduane efie ho bobruhu a uye nti no atibia ma akora no. Akora no sha se wo kokokoko ejana so kakrekre yese Asuma esi na ma na aduane di. o na ma na aduane di wudi agro be ko prison eso e bia na akora no ana yemunye na abefa aso Kristo onye mfi so hwemu da. Amen. Eti soja ni no abrantie a na owo ne nchen sa ne somfo no Na wo yare. Yare ye chie no. Na wo yewu. Na Bible say yade no achi abrantie no na yare no ma ye den a ontimi enyina ne na so. Enti wote Yesu nka no. Enye oha bia na sika ne dwete etimi yifiri ho. Oha bu on ma gise Kristo tumi. Sa. Ishaka Kristo den da. Amen. Soja ni no first kan ye hwe. Sa. Ede se ndey de ekoso ya. Wote ha yare bi ewo nipadua mu a etetew. Be se na otwe sende ene awurade menye apamwate. Ewo aforubom. Firi okra no wadwe nyina mu ene onyankopon meye apam ewo aforubom sika fam. Na ehwedi onyankopon be. Woni so obu okura aforuba wo bonti na onyankopon da so ma ne te ase. Enki yekuno. Ki yekuno to atwene. Hallelujah. Amen. Ntia bra sojani
What Yesu Kristo enkano wayere. Enti wote ne nka no. What enkano? Osuma Yudafo mpanimfo kɔ ne nkyɛn. Wasuma Yudafo mpanimfo ekɔ Kristo nkyɛn. Na wɔkɔsrɛ no sɛ wɔmbra mɛsa n'akoa no yade. Ana wɔkɔsrɛ Yesu Kristo sɛ ɔmmɛsa na bɔfra no yade. Na woduru Yesu nkyɛn no. Ada no amfa na nkɔ ayaresabea. Ada yi. Enye yade bia, enye ɔhaw bia, ɛna sika etimi ɛyɛ ho adwuma. Nhyaka Kristo de da. Amen. Nti de ada so ata aye krankro no ebrewa mu ya bra Kristo tumi esane sɛ ɛne ne ma ya pam na tumi a wɔde ama mpanimfoɔ sɛ asɔfoɔ no wɔmfa mpa wɔgye mfama wo nkugu ada so akyɛ ebradu sɛ Kristo sane wo ambɔne atere wɔ ne gye so akyɛ ebradu sɛ enema bitimi braseɛ na wotumi pagya ɛhyɛ Kristo animonyam Yesu timu yoyi ne yam eyi sika bo Kristo adwuma no onyanyankopɔn nsɛm adom ne nhyira Kristo o mehyia yɛn da amen ka na ebe na wie me nua na woduru Yesu nkyɛn no na oduru Yesu Kristo nkyɛn no wɔsrɛ ne denden sɛ wɔsɛn dendenden sɛ ɔfata sɛ woyɛ saa deɛ yi ma no sogyani fata sɛ woyɛ saa deɛ yi ma no ɔnwa danse a ne manfo kure di fa sogyani no ne ɔfata manfo. you deserve yes it say si a no yenye sogyani no anameboa amen ana yenu obia abɔfoɔ yɛ onyankopɔn so ma no ba nipa nkyɛn no ebi abegyina wɔn nkyɛn wo de wɔn nsɛm kyerɛ onyankopɔn wo yɛ sure sɛ bɔfoɔ no bɛka ho asɛm pa kyerɛ onyankopɔn ana wɔbɛka ho asɛm akyerɛ Kristo bisa ho sɛ nkogoro ba wɔn nkyɛn a etu wo fata sɛ oyɛ biribi mu ana edu afɔrebɔ so ɔma mpaabɔ ɔma sɔre bɛtɛ wɔbrɛ ne adagye ɔdo bɛkɔ yie Kristo mfa nipa ba ne nkyɛn amen nti ɔmanfoɔ ne di soja ne wadanse pa kyerɛ Kristo sanya adanse a ɔmudi fa owura no ho a ka Yesu oni adagye o dabi wɔnkɔ da hwɛ okɔ preachi kɔ kanya mesɛm wɔnkɔ dabi hallelujah amen ade yɛse baabi na Kristo ɔbaa no ɔkɔɛ dabi nya baabi ɔmfata a ɔma wo nkyɛn ɔma nti ɛberɛ a yɛabɛhyia mu a yɛne Kristo atua na mɔ yi aka adeɛ baako pɛ ɛne sɛ yɛne de bɛyɛ apam ɛwɔ afɔrebom amen amen kan that's why verse number 4 yes na woduru Yesu nkyɛn no na oduru Yesu Kristo nkyɛn no wɔsrɛ ne denden sɛ wɔsrɛ ne dendenden sɛ wɔfata sɛ woyɛ saa deɛ yi ma no ɔfata sɛ woyɛ saa deɛ de ma no ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ wɔdɔ ne man wɔdɔ ne man na wɔno na wasi hyia dan ama yɛn bɔnsɛm kɛsɛ ma onyankopɔn ɔwɔ nsɛm pakyɛ wɔnwa nanse a nipa ne di fa no ayi wɔsi wasi deɛ yi hyia dan the whole house wasi asɔɔdan ama onyankopɔn hey ɛsɛ Kristo ba yɛ brɛ bom sisi a ɛdeɛ na wayɛ de aboa Kristo adwuma meba yɛ yi awurade matɔ akonnwa ama asafo no meka ho bi ɛna fan yi a ɛretware yi ɛbobɔ hɔ meka ho bi ɛna nsɔredan ne nyinasoɔ nyinaa ɛwɔ hɔ na ahyɛ Kristo animonyam hallelujah amen yɛne mu ana ɛsi asɔɔdan nneɛma a yɛhunu nyinaa no ɛyɛ mu nyinaa mo mmoa na isan sɛ onyankopɔn adwuma ewiase nkɔ awie na no so ntwaamu yi ɛsɛ sɛ yɛkɔ so a na yɛboa Kristo asafo ɛma ne timi pagya obu sika mpempem kɔ no atotɔ adan ne nneɛma basa mfasoɔ ni so ɛde ama wiasefoɔ na Kristo ni a waba Kristo naase ɛsɛ sɛ wotua no mɔ ketewa bi ɛma onyankopɔn no monyam ɛda de ma no na kyɛ sɛ wamoa mo ansa so Kristo wɔn mepagya yɛ daa amen yɛnkɔ wɔso fata sɛ woyɛ saa deɛ ɔfata sɛ woyɛ saa deɛ wei ma no ɛfiri sɛ wɔdɔ ne man ɛfiri sɛ ɔdɔ ne man na wɔno na wasi hyia dan ama yɛn nti ɛberɛ a ɔmanfoɔ no di saa danseɛ wei ɛfa owura no Yesu Kristo ɛkɔ saa aberanteɛ no yadeɛ ɛma ne ho tɔn saa tie de mbɔne anka na sogyani no bɛgye nyinaa no ɛso katae so katae ɛberɛ ni hallelujah amen okay ayi hɔnom na Matthew 12:41 hɔ na menka ho ɛberɛ ni nti ɛberɛ bi so ma Yesu Kristo ɛkɔ asɔre fie na ɔmo ba afɔdeɛ ayi sika abɔ Nyankopɔn adwuma ɔmanfoɔ no nyinaa di sika ɛbɛto ayɛ daka na Yesu Kristo gyina daka no bɛsi so obi ka kyerɛ sɛ Kristo adwuma yɛmfa afɔrebɔ ne sika sɛm ngurɔ ma ɔboa ɔdaadaa Yesu pɛɛ so ɔmo ba afɔdeɛ yes
Ebrenti na me pese me kotu no. Okay. Omo ba for de wa sori fie. Nti ye wa twen yie. Na ebre wem no. Nyankopon ya domo a efiri ebrada ebayi ebepen me menda so no. Fa ho be wurem. Sir. Ebre asese onyankopon mu adanse ye eni. Enie. Onyankopon hirae Amen. na onye adoye. Amen. Na kakra ye de support Kristo adwuma no. Ene ne kase a eba so yi no. Anamo bia ye betu wo mu bia no. Ofa ne tumi so mekaye. Amen. Na se yaye bone mpo o de akyeye. Wo ne amane eda ye so no. Wona ne tumi so ayi afiri enso. Yakoso atra na ase ahye ne manyam. Kristo di mo me hira da. Amen. Amen. Bonsam. Daddy, I'm going to do